of God International. The person that turns a fremo, na mameka yen ho, I was a mabako empire bomu, debiera, a ya don't call the fat. Na yatumi abompa ya mani pagina, ni wiase gina, abra ya fa awhehia emre mu. Abra yɛde apomodene ehyehyeye bitise ensa hohoro na yɛkentene edipedu yakɔ akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakɔ atie amanehuni nanso aduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene wenyankopɔn amoa na yehia wenyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina ɛfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afana nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka nyankopɔn nhyira mo.
Sabi ng kasulatan, kung tayo ay may kakainin, Ɛkyerɛ nsɛm no ka sɛ, na sɛ yɛnya deɛ yɛbɛdi a, ɛno nko ara dɔɔso ma yɛn. Ɛnkanka aduane a yɛanoa no, sɛ ɛfiri wɔ dɔ mu a, ampa, wakoma mu nnipa no hɔ ara nso bɛmee. Pasalamat dahil ko sa grasya nga niabot na ko. Na meda mo ase bebree wɔ nhyira a me nsa ka ɛna anɔpa yi me nsa ka nhyira. Saa nhyira a yɛde yɛ ma me nnɛ da yi yɛyɛ me nkwadeɛ, yɛyɛ me mmadeɛ. Yɛde kan asedanka wɔ Nyankopɔn na yɛda MCGI ase ɛfiri sɛ yɛhunu sɛ ɛnyɛ mma nko ɛna yɛama wɔn aduane, yɛn nso yɛma yɛn aduane. Na sɛ yɛwɔ ahohiahia wɔ asetena yi mu a, na sɛ yɛwɔ ahotɔ bi a na biribi bɛtumi ne yɛn ho ate so a, yɛn da mu som nko bɛtumi ne yɛn hore ahyɛ yɛn mu. Yɛdi kan yɛda Onyankopɔn ase na yɛda wɔn nso a mofiri MCGI no ase. Amanehunu nyinaa akyiri mo aforo bepɔ yi aba ha. Na ɛtɔ da koraa na ɛyɛ a na yɛni aduane. Nti yɛn bɛboa yɛ paa a wɔ nneɛma a yɛhia no wɔ yɛn daadaa asetena mu. Ɛnka mɛyɛ sɛ sitio anaasɛ nkurase a wɔ ha nyinaa no yɛn nsa tumi aka mmoa yi bi. Ɛnyɛ biribi bɛtumi de ɛde dwuma. Ɛfiri sɛ ɛtɔ da a na yɛni sika. Na deɛ aboro no nyinaa so wɔ no ɛyɛ nhyira a yɛn nsa ka. Na nyɛ deɛ ehia wɔ nipadua no nko na wɔbɛnya ne mmom deɛ ehia wɔ kra ne nso. Na ɛmmoa a mode aboa yɛ mmoa kɛseɛ. Ɛnkanka Onyankopɔn ɛkyerɛ sononko. Onyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔborɔ. Yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ wɔmmoa yɛn na yɛtumi mmoa wɔn a ɛwɔ ahohiahia mu. Mpo wɔn a wɔnyɛ nnuanom, mama yɛmmoa wɔn nyinaa. man ang ating dahilan, kung tayo'y makikipagtulungan. Na sɛdeɛ botae no tie biara yɛn nyinaa yɛbɔ mu yɛ adwuma a sɛ yɛyɛ papa a yɛn nsa bɛka akatua. Na ɛyɛ sɛ yɛbɛhunu Nyankopɔn nsɛm ne yɛde ayɛ adwuma ma ne yɔ nkokwaw. Sɛdeɛ asɛm no tie biara no ɛwɔ sɛ da ne da nyinaa yɛde yɛ adwuma. Mama yɛma enyuma pa ho yɛn na mama yɛwerɛ mfiri sɛ aberɛ nyinaa yɛbɛda wɔ Nyankopɔn. MCGI adwene nipa ho na MCGI ɛhyerɛn. Animuonyam nka wɔ Nyankopɔn.
Ang kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang sumaatin po nawang muli sa oras na ito. Mahal lahat ng aming mga panauhin sa iba't ibang mga dako ng daigdig na ito na muling kapiling po natin sa ating ginaganap na pag-aaral. Yang ko po sa mubiyeng kaya ginayaho ho, wotie yan Awurade Yesu Kristo. Mmara Nsɛm na sa pamamagitan po ng isang ansa na yɛ nyinaa yɛbɛtoa so ma yɛnam mpaebɔ so mmara wɔ Nyankopɔn anim. Mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, sa pangalan Awurade yɛ Nyankopɔn, bugtong na anak, tanggapin mo na awawodɔ ba koro no din muli po naming sama-samang Agya, pagpapasalamat yɛsrɛ wo. sa iyo. Muli kami Gye yɛn akoma mu aseda afɔdeɛ. mabuting pagkakataon sa oras na ito upang aming Yɛda wo ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa foforɔ pakikinig ng iyong mga salita. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa so Kabutihan, atie wɔ nsɛm kronkron. pagligtas na ginagawa mo sa amin Yɛda wo ase sa araw-araw na wɔ w'adɔyɛ, mga buhay. wɔ nnepa wogyeɛ, Ama, a daa ne daa nyinaa wɔyɛ no yɛn abrabɔ aming mu. mga puso Agya, na unti-unti yɛboro no nyinaa soɔ, napapamahal sa amin yɛ anigye atenka a mga salita yɛnya no yɛn akoma mu. hinahanap ng aming Kakra wɔ nsɛm nagnanasa ang aming mga puso. a ɛnyini wɔ yɛn akoma mu. Lalo kaming matuto ng kalooban mo para sa amin. Na yɛn akoma Likha. ɛpɛ sɛ ɛsua wɔ nsɛm. Ikaw po ang kapangyarihang Agya, gumagawa ng yɛnim lahat ng sɛ kabutihang ito sa aming mga buhay. woyɛ wo twɛdiyɛ Awa mpɔn. ka po sa lahat Wo ne ng tumi iyong a ɛyɛ saa nneɛma yi nyinaa wɔ yɛn abrabɔ mu. sa pakikinig ng iyong mga Ɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ, nagnanasa sa kanilang mga hunu yɛn abɔdeɛ nyinaa mmɔbɔ. na ikaw ay mapaglingkuran, Ɛberɛ a yɛtie wɔ nsɛm, makapagbalik loob sa iyo, magugulang yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn. na nalalabing Ma wɔn mo nsa ne mmra wo nkyɛn. sa paggawa ng iyong kalooban. Na Sana tulungan mo sila na huwag mahadlang yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu ayɛ w'apɛdeɛ. bago Agya, kami magpatuloy sa oras yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. mihingi kaming muli ng kapatawaran sa Ma aming wɔn mo mga ntumi nto pagkakasala. adwene ɛne w'asɛm so. Tawad na po kami sa mga nagkasala sa amin. Samahan mo sana kaming muli sa pagpapatuloy. Fa yɛn mmra namin toɔ ang kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Buksan mo ang aming mga puso. Tulungan mo kaming makapasok sa aming mga kalooban. Yɛsrɛ wo sɛ tie yɛn ako, tie yɛn akoma. Sana po, Ama, pawiin mo ang mga alinlangan sa aming mga puso. Agya, Tulungan mo kaming magsitatag yɛsrɛ wo sɛ yi ntankyɛ nyinaa firi yɛn akoma mu. sa iyong mga Buwa banal yɛn. na salita. Na yɛntumi nyɛ gyidie kɛseɛ wɔ wo mu. Ang iyong banal na kapayapaan. Na yɛsrɛ wo sɛ Tahanan at ma bawat w'asomdwoeɛ kronkron lahat ng aming mga kapwa-tao. ɛntena yɛn akoma mu. Muling susubaybay sa pag-aaral na ito. Ibuhos mo, Ama, ang iyong Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho no sa yɛntumi mga ni kaluluwang wo nkyerɛkyerɛ so. nagkakaroon ng pagkakataon. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nkyerɛkyerɛ Mabuting balita ng iyong ini hene pagligtas. wɔ Lalo't na ɔkra alalahanin biara a mo wɔpɛ palagi sɛ ang lahat ng iyong mga lingkod na kamalasan ɔhunu wɔn ng nkwagyeɛ. gawain ito. Yɛsrɛ wo sɛ ka Kaluluwang yɛn ho nagsisikap na wɔn nko a aakay ng wɔaboa wɔ asafo yi mu nyinaa upang makapakinig ng iyong mga salita. yɛbɛtumi Sa iyong atie o. mapapalang mga kamay, amin pong Na wɔmadi wɔn yɔnko nnipa anim ng kan mga bagay. Muli, maraming ama wɔn salamat mahunu po wo sa iyo. nkyerɛkyerɛ. Sa pangalan ng aming tagapagligtas Agyaade nyinaa na si Kristo ahyɛ wo Jesus. nsa. Amen. Yɛda wo ase bebree, Agya. Ɔyɛ agye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
akoma mo nyinaa sɛdeɛ mokuro mo mmerɛteɛ ɛne berɛ biara motie dwumadie wɔ mu no deɛ wasedaw ka wɔ Nyankopɔn sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa foforɔ ɛne yɛne anoma yɛfiri Members Church of God International wɔ tiɛbɛtoa yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm so yɛne da ɛtɔ so dumiɛnsa a yɛasua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa a ɔkyena bɛyɛ da a ɛtwa to na fie da ɛna asubɔ ne bɛba so na sɛdeɛ da bia yɛbɔ mo nkaeɛ no yɛsrɛ mo sɛ mama yɛn nyinaa yɛnwie Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no sua na sɛ yɛsua wie a yɛnyere mo na mamade a yɛhwehwɛ nyinaa ne sɛ mobɛte Nyankopɔn ne nneɛma a Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn ase bio Mama Brother Eli Soriano Mama nyinaa atwe aha adwo Mama yɛnhyɛ ase na yɛnsua Nyankopɔn ne Mmara Nsɛm a yɛhwehwɛ mu no ɛno a yɛhunu sɛ yɛwɔ akoma ahodoɔ nan ɛna wɔ hɔ ɛmu mmiɛnsa ehia nsakyerɛeɛ na akoma ɛnan yi mu no kwankyɛn boa akoma kasa akoma na asase pam deɛ na yɛntumi ɛmfa Nyankopɔn asɛm no nsie saa akoma mmiɛnsa yi mu agye wɔ Nyankopɔn sesa no na yɛn nyinaa yɛhunu botae no anaasɛ yɛhunu wɔ kwan no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsakyerɛeɛ bi bɛba yɛn mu na yɛahohoro yɛn bɔne wɔ asubom na yɛn bɛnam Honhom Kronkron no tumi so waba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn akoma bɛsesa na yɛn nipadua nyinaa nso anya nsakyerɛeɛ na deɛ ɛbɛwie wɔ mu ne sɛ yɛfiri Kristo Twerɛ Kronkron no ka no wɔ 2 Corinthians 5:17 deɛ watwerɛ nie ɛnti sɛ obi ba Kristo mu a na wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ na nneɛma dada no nyinaa atwa mu hwɛ nneɛma nyinaa ayɛ foforɔ sɛ ampɔ sɛ yɛwɔ Kristo mu a yɛntwerɛ sɛ ehia sɛ nsakyerɛeɛ ba yɛ n'abrabɔ mu ɛfiri sɛ Twerɛ Kronkron no ka se sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asubɔ no bɛtumi aba mu ana ɛbɛtumi abɔ yɛn asuo na nsakyerɛeɛ a Twerɛ Kronkron no nam Nyankopɔn Honhom Kronkron so ɛka no ɛbɛtumi aba yɛn abrabɔ mu nti hwan yɛbɔ asu wie a ɛdeɛn na yɛn abrabɔ bɛyɛ ɔma yɛn kenkan Romans 6:4 ɛde wɔnam wɔn mu asubɔ so asiesie yɛn no sɛ sɛdeɛ wɔnam agya no animuonyam nso nyanee Kristo firi awufuo mu no saa ara na yɛn nso yɛnante nkwa foforɔ mu ɛreti asubɔ akyiri ɛbɛnante abrabɔ foforɔ mu yɛnante wɔ Kristo mu na sɛ obi wɔ Kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ ade nyinaa atwam ade nyinaa bɛyɛ foforɔ sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no si saa berɛ no yɛbɛnya wɔ Nyankopɔn ho suro na sɛ yɛbɛsuro mpo sɛ yɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ ɛnɛ yɛba abɛsua bɔne akɛseɛ bɛn na wɔ hɔ a sɛ yɛyɔ a Onyankopɔn mfa nkyɛ yɛn da sɛ yɛboa pa ɛyɛ saa bɔne yi bi a Onyankopɔn mfa nkyɛ yɛn mama yɛnte aseɛ sɛ yɛwɔ bɔne ahodoɔ mmienu na ɛwɔ hɔ Twerɛ Kronkron no ka no wɔ Yohane nwoma a ɛdi kan 18 nkyɛmu 16
sɛ wobi hunu ne nua sɛ wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu a ɔmɛsere na Onyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu no bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menka sɛ mommɔ mpaeɛ mmisa yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu ɛno deɛ menka sɛ mommɔ mpaeɛ mmisa yɛwɔ bɔne ahodoɔ mmienu na ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu yɛwɔ bɔne ɛkɔ owuo mu kyɛ sɛ ɛna ɛwɔ bɔne a ɛnkɔ owuo mu Catholicfoɔ ɛfrɛ ne sɛ venial sin na Twerɛ Kronkron ɛfrɛ ne sɛ yɛwɔ bɔne ɛkɔ owuo mu na ɛwɔ bɔne ɛnkɔ owuo mu na sɛ yɛnua bi yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a yɛahyɛ yɛn sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ma no na sɛ yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no ma ɛkɔ owuo mu a Onyankopɔn sɛ ɛma yɛmmɔ mpaeɛ ma saa nipa no mama yɛmmɔ mpaeɛ ma no bio nsɔre foforɔ mu no ade bɔne a nipa no ayɛ no yɛbɔ mpaeɛ ɔmo san so bɔ mpaeɛ ma saa wani no wayɛ bɔne ɛkɔ owuo mu bɛka sɛ o yɛyɛ mmɔborɔhunufoɔ dabi ɛnyɛ mmɔborɔhunufoɔ saa ɔmmu Nyankopɔn nkyerɛ Onyankopɔn sɛ ɛmmɔ mpaeɛ ma no ɔyɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a nka so mmɔ mpaeɛ ma no yɛnyɛ nyansafoɔ nsene wɔ Nyankopɔn ɛwɔ sɛ yɛtie wɔ Nyankopɔn na sɛ bɔne no yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a yɛntumi mfa nkyɛ bɛpam wani no afiri asafo no mu tí a kenkan tete nwoma ti mmiɛnsa nkyɛmu du ase wɔ nipa wɔde mpaepaamu ba a wakasa akyerɛ no prɛko ne mpire no no pa no Onyankopɔn bɛpo wɔma nipa no akonya agyekyɛmu fa rebae mmienu a wakasa akyerɛ no na so wɔantie a monye ne mfra asafo ne mu ofisɛ anyɛ saa nipa no ɛbɛsɛe wɔn aka menka sɛ meyɛ kronkron nipa wayɛ mfomsoa na wayɛ bɔne na ne bɔne a wayɛ no da biara ɛno a no wɔyɛ wɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛsesa awɔ sɛ yɛpam no nti asafo yi mu no na sɛ nipa no yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu a yɛtu wɔn mo sɛ ɛno nti bɔne bɛn na ɛkɔ owuo mu sɛ yɛboa pae a ɛbɛpam yɛ no afiri asafo no sɛdeɛ bɛyɛ afoforɔ nso ho mu fii ɛfatɔ me nanaba ɛka sɛ wokɔtɔ ntoos a ɛwɔ sɛ yɛwɔ canteen na ansa na ntoos ne bɛsɛe no sɛ tomatoes ne bi sɛe a yɛdi aporo no firi mu nkyɛm nyɛ saa nea aka no nso bɛporɔ saa ara nso na ɛteɛ wɔ asafo no mu sɛ wansi wɔn mo kwan na wofoa wɔn a wɔyɛ bɔne no so a ɛnkankan sɛ bɔne a wɔn mo yɛ no yɛ bɔne ɛkɔ owuo mu na bɔne a ɛwerɛ mu a anuanom foforɔ nso ɛbɛsɛe wɔn mo adwene bɛyɛ wɔn mo so wɔyɛ ɛnyɛ hwee yɛba abɛsua saa asɛm yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛbɛka asafo no ho a na sɛ yɛbɛnante Twerɛ Kronkron no akwan so a ɛnyɛ nipa akwan so nipa akwan so deɛ ampa ebinom wɔ hɔnom a wɔn afoa afoforɔ so ebinom ɛsane sɛ wɔn ba afɔde akɛseɛ wɔ wɔn asafo mu nti wɔdi bɔne kora na ne ayɛ din hwɛ no
Me pesa me kan se no kro so afunu mu na nte saa na se ugya won ufua won so ma won mo ye bɔne a isane se wo ma wo sika kɛseɛ nti wa ya de bɔne kra mo be ye he ha agya no na ebenya sunsu aso bɔne Romans 1:32 na woni mu Nyankopɔn ahwɛde yie se owuo na se wona wo ye saa ne medie nanso enye ye enko aro na wo ye na bom wapene wona wo ye saa de no bi no so Areti esore ahodo amfiri wo Nyankopɔn war mo foa enamabɔne so ewo mo so mo se fata owuo na ama wo mo nye de abɔnefoɔ no ɔmofoɔ afoforo so nye yenko na wɔn mo yehu wasan so foa wɔn mo so se wampam nipa bɔnefoɔ yi a de bɛba ne se afoforo so bɛyɛ abɔnefoɔ na sɛ binom ɛyɛ yei na wampam wɔn a afoforo so bɛhɛ asua na sɛ wɔkɔpam no bɛka sɛ yɛnyina ɛbɛyɛ adekoro ebisɛ mo mpam wɔn Twerɛsɛm no se ase wa ho mmara mu no ɛnyɛ nam na wonam mmara to so de Nyankopɔn no twitwiri fam verse 20 nkwaseyɛ futufuo nkokoa kyerɛkyerɛfo sɛ wadwere wo nimdeɛ ne numuntira nti sɛsie wa wo kyerɛkyerɛ obi no wa se wansaya awade na wo sɛ awade yi wa wo kyerɛ ohoni no na wo fuma sɔre fie nneɛma yi ɛdan mo huna na kyerɛ sɛ yɛwɔ asɔfoɔ bi no wɔ hɔ no mu a wɔano ɛkyerɛkyerɛ na so wɔno yɛ ade bɔne na nakaw wo kyerɛkyerɛ wɔ bie no wɔn kyerɛkyerɛ wo ho wo kyerɛkyerɛ afoforo sɛ ma wɔn mo kyerɛkyerɛ na so wo na ɔyɛ korɔmfo di kan yɛn ne nsunsanso a sɛ wo foa bɔne a ya no wɔ nipa so Twerɛ Kronkron kan wɔ 1 Corinthians masamang tao ayon pinaali na wɔn a wɔn from mu no Nyankopɔn bɛbɔ n'atɛn monye di ɔyɛ ɔbɔnefoɔ no mfiri mu mu mga born nti Nyankopɔn no mmara nsɛm sɛ yɛyi ɔbɔnefoɔ no mfiri mu ɛno nti ne yɛwɔ mo ɛwɔ asafo yi mu no menim sɛ mo asafo mu no moyɛ saa born again ne one man church nsɔre mu no menim sɛ wɔn moyɛ saa na ɛfiri sɛ SDA-foɔ pamo ne yɛasan agye wɔn mo bio sɛ yɛpamo wɔ bi firi SDA asafo ni mu ɛsane bɔne bi a wadi eti a na sɛ nipa no pɛ sɛ wɔsane ba a yɛsan so bɔ na fi bio ɛno nti ɛna ɛwɔ de yɛfrɛ ne sɛ asubɔ bio yɛbɛsia abɔ nipa no asubɔ bio Twerɛ Kronkron no mu no yɛni asubɔ mpire no obi a wadi bɔne kɛseɛ bɔne a ɛrɛ mu no wotumi nsa ama na su bio yɛni asubɔ bio wɔ Twerɛ Kronkron na sɛ wabi adi bɔne no wapam no na wɔsan gye no aba asafo nsa abɔ na suo ɛnua me yɛbɛsua yɛni ɛyɛ ahwɛ yi ɛnua ma yɛhwɛ yɛn ho so yi sɛ yɛgye Nyankopɔn asɛm no wie a Nyankopɔn ne nsɛm a yɛsua nyinaa yɛde bɛyɛ adwuma mama yɛnkenkan Matthew 12 verse 32 and Mark 3:29 mama yɛnkenkan na deɛ ɔbɛkasa tia wɔ nipa ba no wɔde bɛkyɛ no na deɛ ɔbɛkasa tia Honhom Kronkron deɛ wɔre ɛmfa nkyɛ ne wiase ha ne wiase a ɛreba no mu na mmom deɛ ɔbɛka abususɛm tia Honhom Kronkron no deɛ ɔre nya bɔne fakyɛ da na daafo buo da ne so ɛnuanom mo deɛ monhwɛ yɛn wɔ Twerɛ Kronkron no mu adɛn nti ne yɛwɔ nsɔre foforɔ wɔn mo mpam wɔ n'asafo ma wɔyɛ bɔne ɛnti sɛ wɔbɛdi kyerɛkyerɛ yi so a ɛyɛ ma asɔfoɔ no na sɛ Twerɛ Kronkron no mu deɛ woboa pa kasa tia Honhom Kronkron no a
wonya bɔne fakyɛ da owiase ha ne wiase arebɛba no mu ɛwɔ Twerɛ Kronkron biara mu na sɛ wɔwɔ Nyankopɔn ho suro a wonya wo nyɔnko nipa bɔne sɛ wodɔ wo nyɔnko nipa kra ɛwɔ sɛ wokyerɛkyerɛ wɔn saa nokwasɛm yi maa kuromoma no sɛ na mmom deɛ ɔbɛka abusisɛm atia Honhom Kronkron no deɛ ɔre ɛnya bɔne fakyɛ da na daafo buo da no so mama yɛhwehwɛ mu bɔne bɛn na tia Honhom Kronkron no na bɔne a tia Honhom Kronkron no baako yɛ abusisɛm ka sɛ woka abusisɛm tia Honhom Kronkron no a ɛyɛ abusisɛm tia Nyankopɔn borɔfo kasɛm no wɔse sɛ woka abusisɛm atia wo Nyankopɔn Honhom Kronkron woka sɛ tia Nyankopɔn Honhom Kronkron a yɛfrɛ ne sɛ abusisɛm ka pampanga no kasɛm mu no ɛsɛ Honhom Kronkron ho abusisɛm ka Wesaya no kasɛm mu no woka abusisɛm tia Honhom Kronkron no a sɛ woka abusisɛm tia Nyankopɔn Honhom Kronkron yɛyɛ bɔne a ɛrem mama yɛhwehwɛ mu Honhom Kronkron no nkyerɛkyerɛ bɛn na ɛwɔ hɔ a sɛ wobɔ wapayɛ bɔne tia a ɛresɛ yɛwɔ binom wɔ hɔnom a ɛtɔ da wɔn mo hyɛ da bu wɔ Nyankopɔn mmara nsɛm so yɛwɔ nua bi a ɔyɛ China ni wante Nyankopɔn asɛm ase yie ɛresɛ wɔyɛ China ni nti na ma ne yɛ saa na sɛ bra wɔte Nyankopɔn aseɛ no na Nyankopɔn asɛm no ase no wɔka sɛ na menim ɛna meyɛ ɔyɛ ɛresɛ na wɔnte aseɛ na so wo deɛ sɛ wote aseɛ na sɛ wonyɛ w'adwene sɛ wɔbɛsakyera w'adwene a yɛmfa nkyɛw yɛyɛ Honhom Kronkron no mmara nsɛm yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔ no mu afrɛ Honhom Kronkron sɛ yɛbɔ apaeɛ a yɛmfa nkyɛ yɛn da mama yɛnkenka na asomafoɔ nnwuma ti dunum kyɛmu dunkron Acts 15:19 enti maasoma mewɔ meka ne sɛ wɔha wɔn a wɔfiri amanamanfoɔ no ma wadane aba wɔ Nyankopɔn nkyɛn no na wɔntwerɛ nkɔma wɔn sɛ wɔnyi wɔn ho mfiri abosom afidie ne adwamammɔ ne ɛmmoa a wɔanhwie wɔn mogya nguo na wɔwuiɛ ne mogya ho na ɛyɛ Honhom Kronkron ne yɛn sɛ ɛyɛ sɛ wɔmfa adesoa bi ntom soɔ gye deɛ ɛhia ara ɛne sɛ monyi mo ho mfiri nam a wakuma ama bosom ne mogya ne ɛmmoa wanhwe mo wɔn mogya ngo no wɔwuiɛ ne adwamammɔ mu ɛno na sɛ moyi mo ho firi ho a ɛyɛ ɛnsim yie ɛno nti ɔsomafoɔ Yakobo na wɔwɔ kasa afa nneɛma bebree ho saa nneɛma yi nyɛ dene sɛ yɛbɛkae ɛyɛ nneɛma nan ɛsɛ na so Honhom Kronkron ne yɛn ani sɛ wɔmfa adesoa bi ntom soɔ gye deɛ ɛhia ara ɛne sɛ munyi mo ho mfiri nam a wakuma ma bosom saa nneɛma a wohia yi ahia sɛ yɛde to wɔ nua bi soɔ na yɛkyiri wɔn sɛ munyi mo ho mfiri nam a wakuma ma bosom ɛno ne deɛ di kan ne mogya ɛno na yɛ mmienu ne mmoa wanhwe wɔn mogya nguo no wɔwu yɛ aboafunu ɛnɛ tɔ so mmiɛnsa ne adwamammɔ mu yɛn deɛ tɔ so na yɛnom ne mmara a ɛfiri Honhom Kronkron no ɛkɔma asafo no a asuafoɔ no ahyɛ yɛmfa adesoa pintom so prɛko na monyɛ akyiwadeɛ mmɔnkɔ abɛbia ɔnyɛ akyiwadeɛ na yɛn wɔ Israelfoɔ mu no na prɛko nam nsumnam a wɔn ho ne nwurawura ɛyɛ akyiwadeɛ wontumi ɛnwe ɛyɛ pitire anaasɛ adwene ɛresɛni nwuran wontumi ɛnwe kwaafo yɛwɔ akyiwadeɛ bebree no na wɔ Israel nanso akristofoɔ aborɔ so deɛ
Asamafoɔ no sɛ yɛremfa de so biara ntom so gye deɛ ehia yi ara. Ɛde sɛ munyi mo ho mfiri nam a wɔkumama bosom. Mɔba afi ya mɔbɛyi mo ho afiri saa nnoma yi mu. Nam a wɔkumama bosom. Ɛne mo a wɔnhwɛ wɔn mogya nguo. Anuanom sɛ muntie ne yie, mɛbɔ mo ho mmɔdene. Na deɛ kan yɛ busisanka. Na yɛn mu yɛ nsanka yɛn mu nyɛ ne yɛyɛ. Abusisanka ɛne adwamammɔ. Mama yɛnhyia ne maako. Ɛdeɛ ne yɛfrɛ ne sɛ abosom wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Sɛ deɛ ne bɔ afɔdeɛ ma abosom a Honhom Kronkron no ɛmpɛ sɛ yɛbɛdi. Ɛdeɛ ne abosom. Bɛsrɛ mo ntie ɛnwom nwoma no. Psalms 115 verse 4 to 8. Wɔn ahoni yɛ dwetɛ ne sika. Nipa nsa ano adwuma. Wɔwɔ ano nanso wɔn kasa. Wɔwɔ ani nanso ehunu adeɛ. Wɔwɔ aso na wɔnte asɛm. Wɔwɔ hwene na wɔnte hwɛ. Wɔn nsa wɔnfa nka adeɛ. Wɔn nan wɔnfa nnante. Na wɔnfa wɔn mmenewa nkasa. Wɔn a wɔyɛ wɔn te sɛ wɔn ara. Obiara wɔde ne ho to wɔn so no. Areti Twerɛ Kronkron no ayɛ da no adi sɛ yɛn mu yɛfrɛ wɔn sɛ abosomsomfoɔ. Kapampangan no kasam no yɛ idolos. Ase wɔn abosom yɛ dwetɛ ne sika. Nipa nsa no adwuma. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ no mu a yɛde sika ne dwetɛ na ayɛ. Na abosom bi mpo wɔ yɛde rɔba ɛne fiber glass nhwehwɛ na ayɛ. Yɛnom yɛ ahoni huhu ɛde sika ne dwetɛ na ayɛ. Mama yɛn kenkan Isaiah 44. Mama yɛn kenkan. Ase wodwumufoɔ yere homa mu. Ɔde pensere sensene ho. Ɔde adwene adeyɛyɛ. Na wɔde compass sensene ho. Na wɔyɛ no wɔbarima nsa so wɔ nipa ho wɔfɛ so sɛ ɛntena ɛdan mu. Isaiah 44 verse 13. Yanto so. Na odumufoɔ yere homa mu. Na wɔtɛ sinuro. Na watobi na nsuo gu so ma ne nyini. Na wɔde bi yɛ ogya. Yang pinaliliyaban yaon at ipinagluluto ng tinapay. Oo, kaniyang ginagawang isang na ɛyɛ ogya ma wɔ nipa. Ɔfa bi to. Na wɔsɔ bi to paano. Ebi nso ɔde yɛ onyame sɔre no. Ɔde ogya hyefa ne fa nso so na wɔto nam reɛ. Ɔkyɛ so nam di mee. Ɔto ogya no nso. Na wɔsɛ reɛ. Me ho ayɛ me hye. Mahunu ogya. At ang labis niyaon ay ginagawa niyang Diyos. Sa makatwid bagay, kanyang larawan. Na deɛ aka no. Na nkaeɛ no ɔde yɛ onyame ne owoni. Ɔkoto no sɔre no bɔ no mpaeɛ. Na wɔse gye me menyame ne wo. Hindi sila mga kakaalam o nagsisigunitawan sapagkat ipinikit niya ang kanilang mga mata
upang sila'y huwag mga kakita at ang kanilang mga puso upang huwag silang mga Na wanuma hunu na wanuma ntias ifrisa wasam wonani so wanim na wahunu mu na wasam wonani so na wahunu ade na wanadwene nso na wantiasie erisa wonyam na wadadweta ne sika na ayebo na oduadwumufuo no etwa homa yadim yemu yenua adine wo Israel dia ehonya dine no wutumi fa ne dwuma pese du fochie mu ehare omo fa nua a dine de sino ahoni huhuo awai wamo ya no woni pansa so na no akiri wakotono wasomono wakutuni yabakasa wiye minyame menka wana wa yesa na nshamuni mu wana mudada akana makase metuwa shamuso na yang binahay ang sabi doon sa pasyon na Catholic fu passion na ya wa moka kaya hunu say ya twa wa twerɛ nsɛm ni mu sɛ Awurade Nyankopɔn atwedeɛ mpɔnko Nyankopɔn atwedeɛ mpɔnko to na yɛnsom no yɛnkoto no awia ne anadwo ni Padre Mariano Pilapi. Na ya kasa fa Twerɛ Kronkron a passion ya Twerɛ Kronkron Mariano Pilapi ɛtwerɛ ya kan wa passion mo manimu wa twerɛ se wa twerɛ se Onyankopɔn atwedeɛ mpɔnkuto na ya sumo no awia ne anadwo na okoto no a wode no ayɛ wo Nyankopɔn ati Twerɛ Kronkron fa ne sa abosomsom abosomsom yɛ akyiwadeɛ wo Nyankopɔn anim 1 Peter 4:3 yana setena berɛ atwamu no yɛsɛ berɛ yɛ deɛ amanamamufoɔ no pɛ sɛ yɛnante ahohwie akɔnɔ nsaboro agobɔne didimiyɛ ne abosomsom a wokyiri mu ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim sɛ bɛbɔ mpaeɛ akyerɛ wo ebinom mpo deɛ boyia no yɛnsom wɔn mo Catholic asɔfoɔ no so wɔn nsom wɔn obuo kɛkɛ na wɔde ma wɔn kɛkɛ wɔn ka kyerɛ sɛ nyɛ som na mo som wɔn abra mo bɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn ɛnea no yɛ wɔn sɛ bɛbɔ yɛ ne nkae isa wa ofuo obu wa ofuo a obu a wo ma wa ofuo nti obu a ofuo a obu wɔn wɔn mfonini obɔ mpaeɛ akyerɛ wɔn ana obaso kandere edi yesi wo nanim okoto wa ofuo eversene wo ye no enye obu obi o everse ubu obi a ya mompa ya nkyerɛ wɔn ukasa odi obu o ma obi a ya mompa ya nkyerɛ no nso kande nsi nanim na mom sɛ wo bompa ya kyerɛ wɔn a yɛn abosomosom mama yɛn kenkan Roman 4:2 Romans 1:25 everse wɔn no wɔsesa Nyankopɔn no koragye atoro
na wɔsɔre som abɔdeɛ no sene wɔbɔ adeɛ a wɔhyira no daadaa no. Amen. Ɛyɛ atoro wɔ Nyankopɔn anim. Ɛno nti ne yɛfrɛ no sɛ abosomsom a wɔkyire no, sɛdeɛ Petro sie. Yɛn nasetena berɛ a atwa mu no, yɛsɛe berɛ yɛde amanamamufoɔ no pɛ. Sɛ yɛnante yɛhɔhwie akɔnnɔ, nsaboro, agobɔne, didimmeɛ ne abosomsom a wɔkyire mu. Ɛreanom yɛn yɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim. Na ɛsiane sɛ abosomsom yɛwɔ na wɔkoto no a, Maria wɔyɛ abɔde anaasɛ ɔbɔ adeɛ. Hindufoɔ ɛbɔ mpaeɛ kyerɛ nantwie no ɔyɛ abɔde anaasɛ wɔbɔ adeɛ. Na sɛ wo no wosom abɔdeɛ no a, na sɛ ɛnyɛ wɔbɔ adeɛ na wosom no a, ɛdeɛ yɛn ɛyɛ abosomsom a wɔkyire. Ɛnuanom, sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛankoto otwɛde yɛ mpɔn no a, na sɛ ɔbɔ adeɛ no yɛ wɔ Nyankopɔn, na sɛ wo no wobɔ mpaeɛ ɛkamfo abɔdeɛ a, ɛyɛ abosomsom. Ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim. Sɛ wobɛsom abɔdeɛ no asene wɔbɔ adeɛ no, yɛfrɛ no sɛ abosomsom a wɔkyire. Ɛdeɛ na ɛyɛ abosomsom. Abosom yɛ deɛ wɔyɛ nipa nsa no nnwuma, wɔde dwetɛ ne boɔ na ayɛ. Wɔyɛ ne nipa nsa so. Na wɔn asisi afie ama wɔn. Wɔn asisi asɔredan akɛse ama wɔn. Ama nnuane aboɔ na sɛ nipa nya baabi nna. Yɛn yɛ akyiwadeɛ wɔ Nyankopɔn anim. Ɛnuanom ma mobu mfume. Twerɛ Kronkron na ɛkasa afa saa nnoma yi ho. Sɛ wokoto wɔ na wobɔ mpaeɛ kyerɛ wɔ na yɛwɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ. Ɛno nti, sɛ yɛde aduane bɔ afɔdeɛ ma abosom a, ɛyɛ Honhom Kronkron akyiwadeɛ sɛ wobɛdi. Ɛnni kwan sɛ yɛdi nnuane a yɛde abɔ afɔdeɛ ma abosom. Ɛkyerɛ deɛ, nnipa wɔnom ɛsom abosom ɛde nnuane bɔ afɔdeɛ ma abosom. Akristofoɔ ni ho kwan sɛ wɔdi saa nnuane no bi. Ɛnyɛ yɛ n'akyiwadeɛ sɛ bɛdi saa nneɛma ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Israel te sɛ kɔtɔ, prɛkonam ne mmɔnkɔ no. Yɛnkyere sɛ yɛbɛwe saa nneɛma yi bi. Na mmom sɛ yɛde aduane no abɔ afɔdeɛ ma abosom a, ɛni kwan sɛ yɛdie ɛyɛ akyiwadeɛ. Mfato ho Budafoɔ, Buda wɔyɛ nipa, ɔyɛ abɔdeɛ. Buda ɔnyɛ ɔbɔ adeɛ, ɔyɛ nipa. Budafoɔ mu deɛ, atɔda wɔn mu de nnuane bɔ afɔdeɛ ma Buda, wɔn bosom no. Na wɔn mu nnuane dodoɔ a wɔde bɔ afɔdeɛ ma Buda no yɛ nnuane nkuruwa. Wɔn sɛ nnuane nkuruwa no ɛyɛ lucky wɔ mu ɛfiri sɛ de sika berɛ wɔn. Mama yɛn kenkan 1 Corinthians 8 verse 7. Korintofoɔ mbɛdi kan ti wɔtwe nkyɛmu nson. Nanso saa nimdeɛ yi ne nipa nyinaa mu, nti ebinom de wɔdere a wɔdere wɔ abosomsɛm ho besi nna no di no sɛ abosom afɔrebɔdeɛ na nam sɛ wɔn na wɔn mu yɛ mmerenti efi ka no empo egu ahonim no ho fi abosomsom enya nsunsuaso kɛseɛ wɔ nipa so ebetumi asɛ wɔ kora wɔ ahonim no wɔ honhom kora. Wɔn a wɔnni saa nimdeɛ sɛdeɛ Paul ɔseɛ no, ɔsɛ saa nimdeɛ ni nipa nyinaa mu nti ebinom de wɔdere wɔ abosomsɛm ho besi nna no di no sɛ abosom afɔrebɔdeɛ. Ebinom bisa me sɛ brother Eli, ɛyɛ bɔne sɛ wɔbɛwe ti kɔe anaa? Mɛka sɛ daabi. Epotete nyina na ti kɔe ɛwɔ ho. Ɛwɔ sɛ yɛde aduane no ansa sɛ aduaba no abɔ afɔdeɛ ma Buda nkodi ɛre sɛ ɛbɛgu w'ahɔ no mu mfi wɔ Nyankopɔn bu bɛfu. Ɛyɛ Honhom Kronkron akyiwadeɛ sɛ nnuane a yɛde abɔ afɔdeɛ ma abosom no wobɛdi bie. Ɛmfa to ho, wɔnom de aduane bi a na hɔ pii abɔ afɔdeɛ ma abosom a nkɔnkɔdi bi.
wanya nyankopɔn ho bɔne biara yɛtontonuane bi wɔ dwom kɔnɔ kɔtɔ bi amfa ho na aduane ko ɛyɛ sɛ de aba afɔde ama abosom nko adeɛ a aba bɛyɛ wɔ nyankopɔn akyiwadeɛ afisɛ abosom no wa mu yɛ akyiwadeɛ ma wɔ nyankopɔn na wa wudi ne nso bɛnya nso bɔne wɔ wo so ntia kristofoɔ inni enuane a de aba afɔde ama abosom yɛ deɛ abosom yɛ atoro nyame Tagalog kasum dia Dios kankyerɛ sɛ nyɛ nokore nyankopɔn ne no atoro nyame ɛwɔ kabayo han yɛnyɛ kɔkɔ papa Dios an atoro nyame ni kwan sɛ nipa wosum bi da wokɔ Catholic nsɔre mu a statue bebree no asi wɔ Catholicfoɔ som abɔfoɔ ɔmo som cherubim wɔbɛkɔ no mo wɔ cherubim ne abɔfoɔ statue bebree no ana wɔ hɔ ɛyɛ wɔ nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ ɔyɛ ɔbɔfoɔ koraa ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ yɛbɛsom abɔfoɔ yɛ abɔdeɛ wɔn mo nyɛ ɔbɔ adeɛ hwɛ Yohane ɔkoto ɔbɔfoɔ no ɔbɔfoɔ no ankasa mu kura sii no kwan yɛn kan kana di nsɛm ɛtia de ne mmienu nkyɛmu wɔ Revelation 22:8 na me Yohane de wɔhunu nneɛma yi na wɔteyɛ na meteyɛ na mehunu yɛ no mehwe yɛ sɛ mɛrɛ koto asɔre ɔbɔfoɔ wɔkyerɛ me nneɛma yi nan ase na wɔka kyerɛ me sɛ hwɛ ɛnyɛ saa mɛyɛ wo ne wo nuanom adiifoɔ ne wɔn a wɔkura nwoma yi mu no nsɛm no awura kwaa woto wɔ nyankopɔn abɔfoɔ no ampene sɛ yɛbɛsom na mɛyɛ wo ne wo nuanom adiifoɔ no a wɔkura nwoma yi mu nsɛm no awura kwaa sɔre koto wɔ nyankopɔn ɔno nkuto ne yɛbɛsom nyɛ abɔfoɔ nyɛ nipa nyɛ atoro nyame wɔne kwan bɛkoto no ɔne yɛ wɔ nyankopɔn deɛ pahyɛ ne ka ne yɛ nokorɛ na so deɛ Catholicfoɔ akyerɛkyerɛ wɔn ankasa nwoma mpo ɔmo nyinni Catholicfoɔ nyɛ nsɛm nwoma deɛ na Catholicfoɔ nwoma no ka wɔn sɛ monkae hunu sɛ wɔatwerɛ no wɔtwerɛ nsɛm no mu sɛ Onyankopɔn twedi mpɔnkuto na koto no na yɛsom awia ne anadwo Onyankopɔn kuto na yɛnkoto no na yɛnsom no awia ne anadwo na afei deɛ ba ne sɛ na ɔmatwerɛ yɛ no mawie no ɔmokoto Maria ɔno nso yɛ abɔdeɛ binom ka sɛ mogu Maria abɔmfia daabi yɛmu na abɔmfia yɛde adidie ma no Onyankopɔn no amu na ka sɛ nsom abɔdeɛ no Maria yɛ abɔdeɛ yɛde obu ɛsɛ fata no de ma no yɛnsom Maria na so na no nkyerɛ sɛ yɛmfa obu ma Maria ɛwɔ sɛ yɛgye Maria di na Maria no ankasa mu kura mpo som wɔ Nyankopɔn abra Maria wɔ asase so obiara nsom no wɔka asomafoɔ no ho kura mpo ma mo bɔ wɔ Nyankopɔn mpae mama yɛnkenkan asomafoɔ nyɛma eti baako nkyɛmu dumiɛnsa Acts chapter 1:13 na wɔduru hɔ no wɔkɔ abansoro dan no mu hɔ na Petro ne Yohane ne Yakobo ne Andrea Filipo ne Toma Bartolomeo ne Mateo Alfio ba Yakobo ne Simeon Zelote ne Yakobo ba Yuda tiye na yɛn nyinaa de akɔmakoro kura mpaebɔ mu ara ne mmaa no bɔ mpaeɛ Maria Yesu Kristo ne na nagkakaisa sa pananalangin kasama nila yung mga babae si Maria Magdalena si Maria ang asawa ni Cleopas awɔ ne mmaa no nyinaa kura mpaebɔ mu bɔ mpaeɛ pati si Maria nananalangin sa Diyos kasama Maria Cleophas hindi siya ang dinadalanginan aba ngayon naman si Maria ne asomafoɔ no nyinaa bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ibigay mo sa kanya yung nararapat na paggalang si Maria man sumamba sa Diyos kay Kristo na kanya yɛde obuo ma Maria kaya ang dapat nating sambahin hindi si Maria
Ono na wo Kristo honam fam yɛde obuo ma no nanso yɛnsom Maria Pagsamba dun sa sinasamba ni Maria, si Maria na sinamba mo, ginawa mong Diyos-Diyosan si Maria. na sene sanka Bawal ng Diyos yan eh. wanom Kaya nga, ɛbɛsom wɔ Nyankopɔn wɔn asene duane aboa na wanom som no sa Bombay, enti atoro nyame nyinaa sa nila mga enipa bɔ wɔn tim na de bae pante, enipa wɔ India dinidiyos din nila, pati ano, pati daga, dinidiyos. ɔmo som a wɔwɔ ɔmo som a wɔwɔ nkotere ne nkusie Ngayon, nkura asono anantwie yenom nyinaa yɛ wɔ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wɔbɛsom wɔn na sɛ yɛde aduane no abɔ afɔdeɛ ama abosom a sa budhi, ɛne kwan sɛ yɛdie sa tunay na Diyos. Halimbawa, sa Muslim po, sɛ yɛde aduane abɔ afɔdeɛ ama abosom no nyɛ nokorɛ Nyankopɔn ne kwan sɛ wodie ilang Diyos kay Allah. nkramofoɔ mu Diyos ng Muslim, iba po yun sa Diyos ng Kristiyano. nkramofoɔ nyame Maintindihan nyo, hindi po ito ɛyɛ sonokofrɛ Kristofoɔ nyame lang sa inyo ang pagkakaiba ng Diyos ng Muslim at ng yɛmɛka yɛn kasi yung iba ɛmɛto nhyɛ afoforɔ so pareho lang naman ang Diyos eh. Isa lang ang Diyos, hindi totoo yun. afoforɔ gye di sɛ Invento ang tao. ɔmo sɛ yɛn nyinaa yɛsom Nyankopɔn baako pɛ Gayon man ng panahong yaon, sa hindi ninyo yɛwɔ nyame bebree na nnipa no abɔ wɔn ti mu de aba sa pagkaalipin, Galatifoɔ mmati na nkyɛmu wɔtwe hindi mga nanso Ang Kristiyano, sa nanso ɛberɛ a monim wɔ Nyankopɔn no kayo, hindi nyo pakilala yung Diyos. mosom wɔn a wɔn so wɔnyɛ nyame no sɛ nkoa wɔtɛ ne Paulo ka tete Kristofoɔ no sɛ ɛberɛ no yɛnim wɔ Nyankopɔn no Meron sila yɛsom wɔn a wɔnim Nyankopɔn sɛ nkoa kagaya dun sa Ayala Avenue, meron ako rong financing na inuwi. yɛsom abosom nyɛ nokorɛ Nyankopɔn Dati po kasi ako, mekae kukuha ko ng odwadeni bi a mekɔɔ ne hɔ kɔbɔ bosea ngayon, na ɛsiane sɛ meyɛ odwadeni nti no 5 taon, nakita yata nung manager na maayos akong magbayad. mekɔbɔɔ ne hɔ bosea Ako sa opisina, abosome kakra akyi nnipa no hunu sɛ metua ne ka ntɛntɛm gusto mo ɔfrɛ me baa ne ɔfise hɔ na mekɔɔ hɔnom no kita ng loan at mebisaa ne sɛ na wura wafrɛ mebisa me sɛ ɔpani Soriano wopɛ sɛ mebɔ wo bosea 10 million anaa malaking ɔka sɛ wode ma me nsihu kɛkɛ 10 million eh. Siguro nti m'ani gyeeɛ 90. ɛfiri sɛ 10 million deɛ saa berɛ na ne bo na ɛwɔ soro sika yɛyɛ 1980 no mu a Ministro, nagliligaw 1980 mu asɛm na meka na perang kailangan na sɛ mpo sa kapatid. meyɛ Yung abulo yan ng ɔsɛmpakani kora meyɛ adwuma na manya sika akin kundi para sa gawa. anuanom ntoboa Ngayon, sabi niya, ɛnyɛ no na medie na mo yɛn wɔ hɔ ma asafo no siya ng papa nti yɛdi nkɔmmɔ kakra sa kanang kiwi. na ɔrebɔ ɔfrɛ ne kiwi Sige po. Sabi ko, sir, ɔmaa me pwede bi akong magtanong. nti meka kyerɛ ne sɛ ma menti maa ne bi Ang laki. mebisaa ne sɛ owura ma memisa wɔ asɛm ɛwɔ sɛ mehunu mfoni ne kɛseɛ bi wɔ hɔ Sino po yan? ɛso yie Sabi, yan ang Diyos. Po, nagulat ako. mebisaa sɛ hwan no no Yan po ang Diyos nyo? Sabi ko, oo, sabi niya. ɔse ne nyame no no Yung Diyos niya, mebisaa ne sɛ wo nyame no ɔse ane ne din de sin ne nyame ne din de sin SIGNH. SIGNH Basta't sing. Yun ang Diyos niya. Paano po ang pagsamba nyo? menim sɛ maspɛle ne yie a February ka, uuwi ako sa India, sasamba ako. Yan po ba? mebisaa no sɛ Uuwi ka. afe bɛ mu na mosom no Meron pala ka akong ganun. Ang ginidiyos. mebisaa sɛ yɛyɛ Yun. onyame a wosom no anaa Ngayon, ang punto ko, maraming mga iba wɔwosom Onyankopɔn ɔmosom nnipa wɔte ase ang Diyos nila si Allah. Ngayon, alamin natin, si Allah po nnipa wɔ nyame bebree Diyos ng Biblia. nkramofoɔ nyame yɛ Allah Sa Quran, yung libro ng mga Muslim. nanso Allah Ang sabi sa ɛnte sɛ Nyankopɔn a ɔwɔ Twerɛ Kronkron saa na nkramofoɔ Koran no ɛyɛ sonokofrɛ Kristofoɔ deɛ ɛka no Koran sura yɛnkenkan Koran no sura ɛti wɔ ha dumienu nkyɛmu baako pem nan deɛ ɛka nie ase Onyankopɔn yɛ baako pɛ Onyankopɔn
ɛtia seda wa ye pepepe na wonyankopon ya anwono na wonyankopon intume nwo nkremofuo no nyame ontume nwo na nkremofuo nyame nso ya anwono mese no kore wonyankopon ye obi na wo no obi antumi anwo nyankopon na mom se wokasa wonyankopon tume nwo de a ene ye ne nkremofuo nyame ne yesnonko awese ye de ye nyankopon no ayesum no wo no owo ono Awurade Yesu Kristo mama yenkenkan asomafo nyimati mienu nchebunso na meka no de Awurade ahye no Awurade asem se meba ne wo na me na ma wo ne Awurade Yesu Kristo na ekasa se meka no de Awurade ahye Awurade asem se meba ne wo me na ma wo ne manalo asafu na woguagua ase na adena omase nyankopon tumi ngo Maria na ewo na meka so osofo ne se wabon papa ofisa mankwa na ewo ene ye wabon honhom fam wonam fam ba kuni mama yenhwe apumu ponko apumu ponko no enya ba no ne fafuru na mom barama no mom ne fafuru na wawo ye ne hwehwemu a yehu no wo sansum nam yi mu sansum nam yi nini no ene fafuru wo mode mo hwe ye fa ne pumu ponko sa fish no ye fa ne se pumu ponko barama no na ewo mama yenche won kwan ya pumu ponko ne fa so wo Ayan. Ang nagbubuntis yung seahorse, yung lalaki, hindi yung babae. Kaya, hindi imposibleng ang lalaki manganak. Ang Diyos pa. Kaya pumupongko na ewo. Nase pumupongko barama na tumia wa, unyanko pon na intumi wo, awo Kristo. Arse John 1 verse 18. Dawa kena wa Greek kasa mo no. John 1 verse 18. I say, Yankopon ba wo no koro. Yankopon na wo no koro na wagya no kukum. Na de wo Kristo no je Yankopon. I said John 1 verse 14. Now some of the baye honam then a Twerɛ Kronkron ka 1:1 to 3. If it is no now some no wo na some no Nyankopon na wo ho na some no ye Nyankopon ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Rena if it is na wo ni Nyankopon wo ho na wonam na so ya de nyina na wankwati no anya biribiara wo ye yefiti ase na asam no wo ho abra no wo agya no kukum efiti ase no na woni agya no na wo ho na asam ne wo Nyankopon na wo ho na asam no ne wo Nyankopon ang berbo ay Diyos yung berbong nasa sinapupunan ng Ama ipinanganak niya na asam na wo Nyankopon kukum sapagkat kanino nga sa mga adase no Hebrew ngomani na bofo mo hwa na waka che ne pense ipinanganak ngayon me ba ne wo me na ma wo ne giging kaniyang ama at siya'y na biyo mayan weja na wono so wa ye me oba Hebrews 1 verse 5 eja ne say
mena mawo ne ejano na ewo dabe abra ejano wo no eviti asiano na asom no wono ne ejano na wono wajano kukum manalo asafo ne chiro ase verbo omosia ya asama yesisiye eyamkwasi asem ye ni Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn ba no wone kukum ne din no ma yenkenkan Revelation 19 verse 13 na wo shapade bia wode yabo mogya mu ne din de Nyankopɔn asem owosu na wo agya no kukum ane din de Nyankopɔn asem edin no anasa asam no yedin Every Jono wa Twerɛ agya no kukum ne din di asem we Nyankopɔn na wo no wonti na Twerɛ Kronkron ka na wo Hebrew form mechi ba ko nchemu num ne se na abɔfo mo hwan na waka atwe ne pen se meba ne wo me na ma wo wonne na bio me no agya na ɔno nso yɛ me ɔba anonti we Nyankopɔn na wo no dabe ne wo no we nipa na dabe ne wo no John 17 verse 5 and 24 mama yenkenkan na afi agya fa ni mo nyama me wo no wo nkyɛn ansa na wo bo wi asa no hwɛ me wo ara wo nkyɛn ansa na be bo wi asa no na agya no ahwɛ ne ba na ni mo nyam dada ɔka sɛ agya fa ni mo nyama me wo no wo nkyɛn ansa na wo bo wi asa no hwɛ me wo ara wo nkyɛn ye ni atwam mu ye tete ade Manalo asafo ne se no maaye na wa ya adwene to obesi dan wa ya adwene to abro wa ni mo nyam wo Nyankopɔn ani dada fa ni mo nyam me wo no wo nkyɛn ansa na wo hwɛ wiase ase no hwɛ me wo ara wo nkyɛn ani mo nyam me wo no wo nkyɛn ansa na wo hwɛ wiase no hwɛ me ni mo nyam sabe na wiase no maaye na so na agya no wo ne ba ye ya wona ansa na wiase no poreba mama yenkenkan John 17:24 agya wana wode wana mame no epese fa ako ame wono wono so meka me ho na wo hunu mani mo nyam a wo ma me no frisa wodo me ansa na wo hwe wiase ase Ersa wodo me ansa na wo hwe wiase ase empo ansa na be bo wiase no na agya no awo ne dada wasebo ha no kasa na se agya epese wona wode wona mame no fa kwa me wono wana mong gihatag ka na ako kay ikaw na wo hunu mani mo nyam awo mame no arisa wodo me ansa na me hwe wiase ase ase agya wana wode wona mame no mepese fa ako ame wono wana so meka me ho na wo hunu mani mo nyam awo mame no erisa wodo me ansa na wo hwe wiase ase epansa na ye be hwe wiase ase no na agya no Awurade Yesu Kristo dada Awurade Yesu Kristo wo ye Nyankopɔn ba erisa wo Nyankopɔn wo no honhom fam de Maria awo ye no ene honam dua fa ko Nyankopɔn ba no aye honhom be ba betena mu enti Maria awo brebi owo Nyankopɔn owo de Nyankopɔn ba betena mu o ma yenkenkan Hebrew ma etidun chemunum Hebrews 10 verse 5 enti wore ba wiase no na waka say afode ne ayɛyɛde yɛ wampe honam na wasiesie de ama me enti wore ba wiase no adeti ne se wore ba wiase no wan hwɛ se mfiri ha agya ne wo no anse ne bɛbɔ wiase na durubure bi na ehia se woda ne ho adi wɔ honam fam enti wore ba wiase no se afode ne ayɛyɛde yɛ wampe na wo honam na wasiesie de ama me sa honam ne yɛ honam dua bɛn na honam dua no amare anyinsa ne yɛ no
Yeni idea Church of Christ as a Fonentiasi. Omozo Christo Edipa of Samaria na wo no. Epo ansa ne bebo wiase no. Na agya na wo ne dada. Na wo agya no kokum. Ya on ya fere sa Nyankopon ba owo no koro. Ya bro da so wo agya no kokum no. Kristo ne ya fere sa Nyankopon na wo no koro. Monogenes theos. Enunti tana wo agya no kokum koro no a na wo ye Nyankopon. Enunti ye Nyankopon ne nkramofuo nyame ne yesonko. Nkramofuo nyame ne sɛ de nkramofuo ngoma no kora ne sɛ sura na asie no. Wa no se wo Nyankopon ya ngono na wontume nso ngo. No kura me ne wa no ya adwene sɛ wo Nyankopon obi a ngono na mo sɛ wo ka sɛ wo Nyankopon ntume ngo wa me ne wo nya adwene. Afise asiro Nyankopon no wawo ne ba nsakra wa bebo wiase na Kristo wada ne ho adi wo honam fam ana ye Nyankopon ba wo no nti ye mu de ne nkremofo yes no nko ye ne nkremofo nso Nyankopon ba ako nkremofo nyame no ngo ye Nyankopon yes no nko firi nkremofo nyame te se enuani nkremofo do mu ne ba afọ de ma mu nyame ni kwa se ye dibi awese ye Nyankopon ne yes no nko enti de ba afọ de ma boso na ye chiwade se obedi de nkremofo de ba afọ de ma mu nyame no eni kwa se ye di ye ni nkremofo no ya na efrese nkremofo nyame ayes no nko firi wo Nyankopon nkremofo anso Nyankopon ye bisa won se nti ye kofro emirate wie mu se bisa se de na mope de na mobedie de ane bi wo ho ana awese nkremofo adi ane na wo halala chance de tresomo de aba afode ama Allah wo munyame no enuane a enye halala na yedi ade trevese nkremofo nyame ne yesu kufri Nyankopon ase de ne de aba afode ama abosomo a ana atro nyame a yeni munya nkremofo na wanu wana nkasa aduane wo fa ahudi a wo wone no na mo ye na Kristofo de eni kwa se ye se nkremofo isa Buddha de Bahaula Catholic fuo omode omuni ane ba afode ma wo mo ahoni ahodo isa yan sa pinakamabigat na kasalanan na magagawa natin kumain ng mga bagay yerwane nioma yebetumi aye tatandaan nyo yebese bedi nuan ye ni nuan ade aba afode ama bosum kung ginagawa lang ng mga tao na Diyos nila ang hindi naman atro nyame Diyos-Diyusan yon gaya nung ginawa ng mga eni kwa se yedi warmu nuane warma ya atro nyame esa honi huhuo eni pade ne nsa anwono eye chuwade se yebedi wamuni ane ade aba afode ama wo sai ne de aba afode ama abosum eye wo Nyankopon wachiwade na se wudi nuane ade aba afode ama wo na impo wa honi mu kura besei ahoni mu ho be kufi mama yen kan bi brother Daniel 1 Corinthians 8 verse 7 I say na so san mudie yini ni panyinamu intebinum de wadira wa abosomsom ho besi na ne di ne se abosoma faro body na dam sa wona hodmu yemrenti efi ka no ntonya hweyi mga pagkain na may tatak na halal edane de aba afode ama abosom na si Allah si Allah po iba sa Diyos natin yun kasi si Allah hindi naman yung tunay na Allah ayes no kufri ya Kristofo nyame ng Kristiyano na nanganak at may anak na on ever say Allah enti say Kristofo Nyankopon a wowo a ne ba ya Kristo no eti nkremofo enyi Kristo ni say wo Nyankopon ba kumain ng may halal
Yanyankopɔn yɛ sononko firi nkramofoɔ deɛ munya nkramofoɔ na wɔn ni nea ɛwɔ halal ahyɛnsodeɛ no. Philipia man mu wobɛhu sɛ nkramofoɔ aduane na wɔ halal ahyɛnsodeɛ. Sɛ mohunu saa ahyɛnsodeɛ na ma munni. Ɛre sɛ ɔmɔde aba afɔde ama ɔmo bosom a wɔnyɛ nokore Nyankopɔn munya wɔn ma wɔn mu ni. Wɔn wɔfa ho de so medi deɛ wɔn mo pɛ. Munya wɔn na wɔn mu ni deɛ wɔn pɛ. Twerɛ Kronkron no ama yɛ kwan sɛ yɛnso ni deɛ yɛpɛ. Yɛni deɛ ne yɛde aba afɔde ama abosom. Yɛyɛ bɔne ɛtia Honhom Kronkron. Baako nie. Yudafoɔ aduane. Ɛna yɛfrɛ ne sɛ kɔhyew. Wɔn de wɔn nuane no aba afɔde ama wɔn mo nyame. Sɛsie Yudafoɔ na sɛ Jews na nsom Nyankopɔn. Wɔn nyame ne yɛ sononko, wɔn nyame ne nye Kristo ni. Ɛreti yɛbɛbɔ sɛ Yudafoɔ nyame sisie a wɔn mo som no no. Wɔyɛ sononko firi Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn. Twerɛ Kronkron mu Nyankopɔn yɛ Kristo n'agya. Na so wɔn nye Kristo ni. Wɔn sɛ wɔn Nyankopɔn ni ba nti wɔn gyidie no ɛyɛ naada. Nti wɔn nso wɔ wɔn ani ane ɛhyɛ nsodeɛ. Ɛfiri sɛ Yudafoɔ nyame wɔn som no yɛ atoro nyame. Nti wɔn ɛmfa saa wɔn aduane wɔn di na wɔn de ahyɛnsodeɛ to te sɛ McDonald's. Ɛfiri sɛ wɔn wɔ kɔhyew ahyɛnsodeɛ. Na ɛsan sɛ yɛ kɔhyew nti nkramofoɔ inni na mmom sɛ foforɔ mu no Yudafoɔ nso inni nnuane a ɛwɔ halal ahyɛnsodeɛ ɛfiri sɛ wɔpɛ kɔhyew. Yɛn ti biam no sɛ yɛ nokora Kristofoɔ yɛnni kɔhyew aduane yɛnni halal nnuane. Nti wɔn nni nnuane a ɛde aba afɔde ama abosom. Nti ɛyɛ sɛ yɛbɛtɔ nea ɛnni kɔhyew ahyɛnsodeɛ. Wɔka sɛ Jollibee, halal. Ahyɛnsodeɛ da so ɛyɛ halal na nkramofoɔ aduane mo ma yɛnni. Ɛfiri sɛ yɛnyame so ma wɔ Nyankopɔn ayɛ ade a wohia yi. Sɛ yɛba abɛsua Twerɛ Kronkron no a Onyankopɔn no a Kristofoɔ som no no. Doon sa gis lang gawa ng mga apostol. Wɔyɛ Nyankopɔn a wɔma yɛn kenkan Kristofoɔ Nyankopɔn suban. Kristofoɔ ni biribi akɛkɛ. Hwɛ Petro ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ David Awurade ɛfiri sɛ menni biribi a wɔkyire anaasɛ ho nteɛ da. Petro ɛwɔ ahyɛnsodeɛ sɛ montie dɛ odiyifoɔ Ezekiel ɛka Ezekiel 4:14 ɛna me sɛ Awurade Nyankopɔn hwɛ mekra ho nkumi na ade a atɔ anaasɛ wɔtete mu nso menni bi da. De firi me mmɔfra ase bɛduru sɛsɛ nanso ɛnam a wɔkyerɛ bi ɛnka ama no da. Na sɛ Kristofoɔ inni nnuane a ɛde abɔ afɔde ama wɔ Nyankopɔn. Catholic nsɔre ne nkyerɛkyerɛ na nka mpɛ sɛ Church of Christ nsɔre no. Mote nkyerɛkyerɛ yi ana? Panginoon, hindi ako kumain mula sa aking kabataan hanggang ngayon hindi ako
Hwɛ Petro ne Ezekiel nom, ɔbɛsɛ Awurade efi me mmɔfra ase. Sabi ng mga lingkod ng Diyos ng una. Kaya kung kayo ay sasama sa akin, Yɛne nea na ɛde abɔ afɔdeɛ ma bosom. medyo mabigat ito, no? Mabigat ito kasi Yɛbɛyɛ adesoa kakra. ito na huwag tayong kakain ng mga inihandog sa mga Diyos-Diyusan. Yɛyɛ Honhom Kronkron no nkyerɛkyerɛ. Kapatid, hindi naman mahirap yan. Mabigat lang sa hindi sumasampalataya. Pero pag sumasampalataya ka, abay, Anuanom ahunana. bigatan, mga kapatid, di naman nabibigatan. Pagkahalal, Ɛde ne ma wɔn a wɔnyi ne wɔn sɛ wogyidi a. pagka-kosher, hanap na lang ako ng Sɛ halal a, nka kɔm bɛkum me kyerɛ sɛ mɛkɔ akɔdi. Hindi ka naman mamamatay. Wala kang Mɛkɔ akɔpɛ kwadu adi. makakain baboy. Hanap ka ng saging, prutas, gulay, isda. Sɛ prɛko nam anaasɛ nam biara ne hɔ a, kɔtɔ kwadu di. Ntosodeɛ wɔ hɔ, fish wɔ hɔ, nsesaa wɔ hɔ. Wɔbɛtumi adi ɛfiri sɛ nkramofo ahyɛnsodeɛ ne fish ho. Ɛfiri sɛ wɔmfa fish ne ma afɔdeɛ ma ɔmɔbɔsɛm. Muna sila sa kanila papatayin. Da wɔde bɔ afɔdeɛ ansa na wɔnom akum wɔnom no yɛ mmoa a nkwa wɔ mu. Hindi mo naman pwedeng Wɔde kan bɔ mpae na ɔmo yɛ ɔmakum aboa no. ipahuli lang. Ɛno nti na ɛbɛyɛ halal no. Kaya hindi nila pwedeng gawing halal yung isda o yung kosher yung isda. Kaya walang tatak yun. Mag-focus ka na lang sa isda. Kesa kumain. Ɔmo de ɔmo ahyɛnsodeɛ ato kɔhyew ne halal ho. Inihandog sa Diyos-Diyusan o hindi tunay na Diyos. Malawak itong araling ito. Sɛ ɛbɛdi nnuane a ɛde abɔ afɔdeɛ ama abosom anatoro nyame de wɔma yɛ ne bi da. Lang natin yan liliwanagin pang muli. Pagka kayo ay nabautismuhan na, mas matatanggap Yɛbɛkyerɛkyerɛ mu yie ɛberɛ a mabɔ asu. kakaroon ng pagbabago sa ating puso. Pero alam nyo, Yɛyɛ Nyankopɔn asɛm. tanggap ko na ito eh. Sabi ko sa Diyos, hindi na ako kakain ng mga hain sa Diyos-Diyusan. Mpansa na bɛbɔ asu no mefa saa nkyerɛkyerɛ nyinaa Tintahin ko na ɛde yɛ adwuma na menni nnuane a ɛde abɔ afɔdeɛ ama abosom. doon ako nakatira sa kanila eh, si Auntie Toyang. Pagka meron na silang pagkaing handa sa Diyos-Diyusan, Bɛka kyerɛ ɛyɛ mesewa na ɔyɛ Catholic na ɔmo de nnuane bɔ afɔdeɛ ma abosom a menni. bata pa kasi ako, naririnig ko sa Obisa me sɛ ɛle wo mpɛ yie ana. sa Diyos-Diyusan, masama yun sa harap ng Diyos. Balikan natin ang 15:28, kapatid na Daniel. Sapagkat Na. minagay ng Espiritu Santo Ɔmo de aduane no bɔ afɔdeɛ ama abosom a menni. Ɔde bɛma yɛn kenkan. Acts chapter 15 verse 28. And na ɛyɛ sɛ Honhom Kronkron ne sɛ wɔremfa adesoa bi nto mo so wɔ sɛ monye mo ho mfiri na ma wakuma ma abosom ne mogya na ɛnɛma a wɔanhwɛ wɔn mogya nguo ne adwamammɔ mu. Nti yɛnom nyinaa yɛ nnuane ɛnam anan, nnuane a ɛde abɔ afɔdeɛ ama abosom. Chinafoɔ de bɔ afɔdeɛ ma Buddha. Wɔn a ɛfiri India ɛde wɔn nnuane bɔ afɔdeɛ ma nantwie. Japanesefoɔ de nnuane bɔ afɔdeɛ ma abosom a munni. Ɛna Iranianfoɔ de bɔ afɔdeɛ ma Baha'u'llah. Nnuane a ɛde abɔ afɔdeɛ ma Baha'u'llah ma munni. Nnuane a yɛanoa no atoro abosom ne atoro nyame afahyɛ ase ma munni bi. Ɛno ne adeɛ adi kan. Monyi mo ho mfiri na ma wakuma ma abosom ho. Ɛna afei mogyadie ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛdi mogya. Ɔhaw baako ɛwɔ mu no yɛ Philippines. Ɔba South America ha yi a nkanya amanneɛ sɛ bɛkyerɛkyerɛ yɛn. Ɛfiri sɛ aha yi no wɔnom nni mogya. Ɛfiri sɛ ha yi deɛ ɛbɛyɛ nnuane ma mu yɛ nnipa mu yiyimu. Na mmoa nyarewa de mmoawa ne nyarewa ahodoɔ mogya no mu na ɛwɔ. Brazil ma mo ha no menni wɔ haw biara sɛ mɛkyerɛkyerɛ yɛn. Mmom Philippi aman mu na amanneɛ wɔ hɔ. Dɛ mehyiaeɛ ne sɛ ɔbɛsi mogya abɔ mu paa ne dɛ no na mepɛ asɔre wei deɛ memma bio firi sɛ mogyadie ɛsɛ mentumi ne mogya abɔ mu. Sampa sɛ wɔyɛ ready sɛ wode wo nkwa bɛsesa mogya aduane nti wobɛma wo nkwagye abɔ wo a
ɛne ɛwa wasɛm ɛrenti bɛka Kapampangan no foɔ ne sɛ mogya na ɛyɛ atwiwadeɛ nam na wowie ne nyɛ atwiwadeɛ ɛnoa mogya no ni Pampangan ka fa ne ɛyɛ etiptad Wamo papa ye muadeɛ no na afei wɔn de mogya ka ho ama yɛ ne mogya bumu bɛka kyerɛ Kapampangan foɔ ne sɛ ye muadeɛ nyɛ atwiwadeɛ no a sene sanka wodi mogya bɛfra no ano ade na wotwitwa mmerɛboɔ ne mfamfra no a na monim sɛ yɛ atwiwadeɛ sɛ obɛdi mogya Leviticus nwoma Leviticus 17 verse 10 na obiara wɔ free Israel fi a wɔyɛ ha kuma aboa na obiara wɔ free Israel fi a na wɔwɔ a wɔbɛsɛ mumu na wɔyɛ ha kuma aboa biara no wɔn mu bi a wɔdi mogya biara mɛma m'ani asa saa wɔ kora a wɔdi mogya no na mɛtwa no afiri me man no atwene Leviticus 17:10 Hadentira Yɛnka Onyankopɔn pɛ sɛ nipa bɛdi mogya ɛfiri sɛ ɔhonam biara nkwa wɔ mogya no mu amɛde ama mo afɔrebɔkyɛ no sɛ wɔmfa mpata ɛma mo ho na mogya no wɔde pata ma ɔkra Leviticus 17:11 na mogya no wɔde pata ma ɔkra ɛyɛ Onyankopɔn akyiwadeɛ sɛ yɛbɛdi mogya na mede wama afɔrebɔkyia ne so sɛ wɔmfa ɛmpata ɛma mo kra Onyankopɔn ɛmpɛ sɛ wɔbɛdi mogya ɛyɛ ade kronkron ɛne kwan sɛ yɛdie na mogya yɛde maa sɛ wɔnhwɛ mu afɔrebɔkyia ne so na wɔde maa sɛ wɔmfa mpata ma bɔne nti Israelfoɔ ɛnni mogya nti mmoa mogya no ɔmo sɔne a na yɛde apete afɔrebɔkyia ne so ɛhɔ na ɔmode pa de srɛ bɔnefakyɛ firi Onyankopɔn nkyɛn wɔn bɔne a wɔnom ayɛ mu sɛ ɔmoyɛ bɔne a mogya na Onyankopɔn de pata ma wɔn kum mpɔnkye enyan ɛne afurumu ɛde bɔ afɔdeɛ ama wɔn akora yɛtwerɛ sɛ mogya de honhom fam na yɛade kronkron nti abra Kristo baeɛ no mama yɛnkenkan Hebrefoɔ nwoma atinkron kyɛmade ne mmienu Hebrews 9:22 ampa ara wɔde mogya na tie nneɛma nyinaa ho sɛdeɛ mmara no teɛ na mogya mu a bɔnefakyɛ ɛni hɔ ɛno nti bɔnefakyɛ deɛ ɛwɔ mogya yɛhwie guo mu ase ɛnti monhwɛ mo ho ne nyanko a Honhom Kronkron nyinaa ɛnti monhwɛ mo ho ne nyanko nyinaa Honhom Kronkron de mo sisi wɔn so ahwɛfoɔ sɛ mobɛyɛ ne Nyankopɔn asafo a wɔde ɔno ara mogya nya wɔn yie na Kristo de ne mogya maa yɛn sɛ yɛmfa mpata ɛma yɛn bɔne mpo Israelfoɔ aborɔ so mogya yɛ kronkron ɛwɔ sɛ wɔde mogya pata ba yɛn bɔne nokorɛ sɛ mɛwɔ mu hɔ no sɛ ɛnyɛ Israel nkwa mpo agyanom aborɔ so Noanom aborɔ so Onyankopɔn no ka sɛ ma wɔn ni mogya na ɔyɛ wɔn mpo sɛ bɛpem Israelfoɔ no aborɔ so ase yɛkenkan Genesis 9:3 yɛkeka ne ho ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnya mo aduane de ne nyinaa mama mo sɛdeɛ mɛde ɛhahamom no mema mo no deɛ yɛkeka ne ho ne wɔn a ɛwɔ nkwa nyinaa ɛnya mo aduane de ne nyinaa mama mo ɛhahamom nyinaa mede ne nyinaa mama mo mɛtumi ayɛ prɛko nam
No abro so na preku na munya chiwade sa wo bere. Wo betumi awe nantwinam, odwan nam, danchem nam, chichi. Obo se Philipia mam na binu mo hono mu a. Omo we chichi, omo we danchem, betumi awe bidibia. Na mbom ase nama ng mga apostol, pinagbawal nila sa Kristiyano. 4 po yan.